yɛhyia yɛde besua deɛ twi adesua asuni medinde nana emisa ayim ɛnɛ yɛhyia yi nkɔmɔtwetwe a ɛfa twi ɛho ana mede ɛbrewe ɛnɛ yɛhwɛ ɛyɛ asɛmfua na wɔahyia nkabomde a yɛfrɛ no sɛ yɛbɛkyerɛw abom anasɛ yɛbɛtew ntɛm ɛno ɛna ne yɛhwɛ ansane bɛkɔ dwumadi ne so no mɛma wo bɛ baako ɛnɛ ba mede ma wo no ɛyɛ ɔsono kokoroko adoa ne panyini ɔsono kokoroko adoa ne panyini ɛno na ne mede ɛma wo sɛne mede kakae no yɛhwɛ ɛyɛ asɛmfua ahyia nkabomde a yɛfrɛ no sɛ yɛbɛkyerɛ abom anaasɛ yɛbɛtew ntɛm mmuae no ɛne sɛ yɛbɛtew ntɛm nsɛmfua bi wɔ hɔ nom a ɛhyia nkabomde a ɛyɛ saa ntɛm ɛbɛyɛ nsɛmfua abien mamani ka ma wo saa nsɛm yɛ Amerika ho asɛm yi baako ne gye na okɔ minim ne edi hɔ ɛyɛ ɛnam na yɛkɔ esane yɛkɔ inni na yɛkɔ etwa saa nsɛmfua a mede ama wo yi sɛ wɔn hyia nkabomde a yɛfrɛ no sɛ sa ɛbɛma yɛ nsɛmfua abien enti gye ne sɛ hyia gye sɛ nsɛmfua abien minim ne sɛ bɛma yɛ minim sɛ nsɛmfua abien ɛnam ne sɛ hyia ɛnam sɛ nsɛmfua abien esane ne sɛ hyia ɛyɛ esane sɛ nsɛmfua abien inni ne sɛ hyia ɛyɛ inni sɛ nsɛmfua abien sara enso ɛna etwa sɛ ɛno yɛ etwa ne sɛ a ɛhyia bɛma yɛ nsɛmfua abien yɛre nkyerɛw imum ma mensi so bio mfɛma wo gye ne sɛ hyia ɛyɛ gye sɛ nsɛmfua abien imum minim sɛ ɛyɛ nsɛmfua abien ɛnam sɛ ɛyɛ nsɛmfua abien esane sɛ ɛyɛ nsɛmfua abien sara nso na inni sɛ ɛyɛ nsɛmfua abien na etwa sɛ nso yɛ nsɛmfua abien medini gu so ɛyɛ nana emisa ayim dwumadi no ɛyɛ learn sua twi kɔsoara na wo ne yɛntena yɛde sua deɛ yɛbɛsɛ yɛbɛne ɛwɔ twi kasa ne kyerɛw ne na kenkan mu yɛbɛsan so ahyia a yɛde dwumadi foforo ɛbrɛ meda ase Macau bye bye